ehyiase ya ne braso se yesua de midin edikofi kakari se de bia ehia ye no ehyiase ya na adesua bre ana eduso na otweba ko twa mu na santehene anida kokom ana se mpanyin beka se koto brija na nani abre se koto boja ana koto brija bi se nye koto boja ne mu koto brija de senti ene se na ono ankasa ne nua baba kope ya oye santehema de twotwo muto na odmankoma wuo ba mo wuo a oda mansankom de ne kontonkrowi abefa no de no kɔ ntina enibre aba yesi anima bebre ane koso ewo manhia fikasiem enkanka ene aprama no so ana se dwabrem ehonum ene me koso no nenne yetenase na yeyi ne maako na yedi eho enkomo se di onim no midin edikofi kakari santehene ene yen ehyiaye no na yeye no nyeman kitinkitinkitinki bi koso eno anesese yetenase na yehwe ebi ene se yehu abofra ketewa bi a onya mfie be mienu kɔmiensa na suman afa no ana okom sanye se asante amane ene amamra anka abofra saade anka santehene hia ana nananom hia mpo a anka omahobi nanso nam suman afa no na asante agya asante amamra ne amane edinti no obai ebetwa santehene ehire echia ohene de ohene sa eto na beti eno kyese asante ye daso agi ya amamre ene amane di ye gi abosom edi fise yenim se obuka ye ho omu ebo ye ho eban eno eda nkyɛn a enema bebre na kɔɔso wei ma ye hu asante kase ye ne kokroko ene baabi efi ene baabi a ekoka se de ete ne nyinaa asante fi kumase ekokoka mantifi ekokoka man atoye ekokoka wrawra eye from mountain mu nyinaa enya no na ye beka ho asem ne nemum nyema nkakra bi ekoso wo hɔ a na nwanwa eno ne edi ho nkomo ebi ete se santehene ahomfade nyema ohyeye ede edi kan ohene efra ntuma efe no kuntunkunu meka kuntunkunu na meka ntuma tuntum ya hye ne duro ye hye ntuma na duro wie no ohene mfra ntuma ne saa nemum ye de sede ene nyema bi ebobom na de asede na ye de bobom no na nya nwanwa nemum de ne ma ne ye nwanwa eye nsem anasede na ewo mu no eka ye nyina ye nim se ye ya santefo yi de ansa na kwasi broni beba no na ye de adwunie nsensan ho anana edi edwuma eka adwunie ana meka edinkra ana se adwenenom ana ye nti asante ye de pa ne adwunie ana ye frɛ na edinkra nti edinkra symbols eno na me eka ho asemu santehene ntoma ofura no da edikan no obehuna ana obehwe a na eye kuntunkru se de medical aka no ana ye de edinkra aye edinkra symbols aye de calories ana se sede aye na nyema mienu ana ewo mu a mepese wo hye no nso se wo hunu ya na ye hwe se de te ene de eka ene nyema ye woni pa asetenem edinkra symbols ana se edinkra adwunie na ewo ntoma num no na eye mienu baako eye ginyame de etoso mienu eye edinkra symbol bi a yato ne din se medal na yenhwe ntoma na santehene de ba adwom da no na ekasa efa bibia ho na etwa nsem nyina etia ginyame no ana ewo mu no ekire se ne ato asanteman ene santehene nyinaa eginyankopon kuto ana odan no se nyankopon enim na odane to nipa bibre bia so a enyeyi empo ye nhunu ne ye pese ye kɔ ye hu ba bia ye fi enti santehene epese okire se ntoma no anefra no no ginyame adi nkra symbol na ne dem no ekire se ye si de ginyame nkuto ano no santehene odan no ginyame nkuto ano obetimi akire ase ameka asem bi nkire o se ye hwe awonto atoaso a ana se abusua dua eye mama me maame edi senka mensuro mpo a anka meka sesesia de santehene abusua no
sɛ yɛhwɛ ne twotwomtwo a ɔno nkutoo ana waka. Nti dɛ meka no sɛ mensuro mpo a anka mɛka sɛ Santehene abusua no ɔno nkutoo ana waka. Ne sɛ nti ɛne sɛ ne nuabaa prɛko pɛ a ɛyɛ n'akron adu yi adom ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔne ne firi ɛna baako yam a ɛyɛ ne nua pipɔ no ɔno ne n'ano wu abɛfa no yi. Nti asɛm wei sɛ nyɛ Nyankopɔn a obiara ntumi nkyekye Santehene werɛ. Ɛno nti adinkra symbol no a na yɛgye Nyame no deɛ na ɛkyerɛ a ne sɛ asɛm a ɛsi yi ɛgye Nyankopɔn nkutoo. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ adinkra symbol a na yɛato ne din anaasɛ ne din de ɛbɛdane. Santehene pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ asi yi nyinaa ɛnka hɔ. Deɛ aba ne so, deɛ ato no nyinaa ɛbɛdane. Sɛ mpo ɛnɛ na ɔresu a, ɛkyena ɔbɛsere. Adeɛ biara nni asase yi so a asi a aka hɔ da. Ɛnyɛ ɔno nkutoo nso ne nnipa a biribi sei ato no. Ɛti mfa ho ne sɛ deɛ ɛte biara ɛyɛ sɛ deɛ nyaa ɛbɛdane. Ɛnɛ ɛna ɔresu a, ɛkyena wobɛhu Santehene na ɔresere. Nti mmerɛ ɛbɛdane. Saa adinkra ahyɛnso mmienu yi a Santehene de baa dwom yi, mpo sɛ na ɛsɛ sɛ ɔhene su a, sɛbesɛbe mprɛduasa, ɔde ne werɛ de ahyɛ Nyankopɔn mu. Waka akyerɛ yɛn a yɛdi n'akyi nso sɛ ma yɛmma no nhunu sɛ aka hɔ na mmom ɛyɛ dɛn a ɛbɛdane. Nti berɛ no deɛ ɛyɛ dɛn a ɛbɛdane. Abusua aha ɛyɛ the Kingdom of Asante. Me din yɛ de Kofi Kakari. Yɛgu so a yɛsua deɛ yɛhwɛ ɔhene afadeɛ a ɔde baa dwom ɛyɛ dɔteyɛ no mu nyinaa ɛfi Dwoada, Benada, Okuada, Yawada. Ɛno ana yɛte hɔ a yɛdi ho nkɔmmɔ yi. Wobɛtumi de wo comment aba na wahyɛ yɛka biribi na wonte ase a wobɛtumi asɛnde me message na yɛdi ho nkɔmmɔ ɛberɛ a yɛyɛ live yɛ anaasɛ wode comment no ba a mesrɛ ɛyɛ ama ho nte. Yɛn nyinaa yɛhyia bi a yɛsua adeɛ. Obiara nni hɔnom a yɛwoo no na onim biribi. Yɛsua na baabi a yɛbɛduro no yɛhunu na yɛnya bi de atoa so. Ɛda na ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔhene ntoma a ɔde ne kyɛ a ɔde baa dwom ɛne n'ahofadeɛ no ɛno nso na ɛyɛ fɛ. Ɛwɔ mu sɛ na yɛwɔ ayiem, yɛni abere deɛ, nanso yɛyɛ abibifoɔ nkanka ne asantefoɔ yi deɛ, wosiesie wo ho wɔ dwom a, yɛhwɛ sɛdeɛ wɔasiesie wo ho no, na mpo yɛredi ho nkɔmmɔ a yɛnya bi aka. Ɛno nti na meyi no nkorankora mu yɛdi ho nkɔmmɔ yi. Ɛda edi kan na ofura saa ntoma no a na gye Nyame ne ɛbɛdane anaasɛ mmerɛdane ahyɛnso no da mu no, yɛnhwɛ ɛkyɛ a na ɛhyɛ no. Na yɛde kɔtɔkɔ mmɛtɛɛ ana na ayɛ ɛkyɛ no. Na saa kyɛ no a na ɛhyɛ ɔhene no, na kɔkɔɔ wɔ mfimfini. Ɔhene ma yɛte aseɛ sɛ anaasɛ adwinneɛ no asekyerɛ ne sɛ, sɛ mpo sɛ owuo yɛ nnipa ana nka ɔwɔ akyirikyirikyiri a anka wɔno kɔtɔkɔhene, anka wɔbɛtutu ne mmɛtɛɛ ne no de adi asie. Kɔkɔɔ no a ɛwɔ mfimfini no nso kyerɛ sɛ ɔhene ani abere yie paa, ɔrebɔ so dwetire. Ɛda a ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔhene reba dwom no, na ɔhyɛ kyɛ. Ɔhene kyɛ a na ɛhyɛ no, na nneɛma bebree ana na ɛwɔ mu. Yɛmpɛ berɛ na yɛnyiyi no mmaako mmaako na yɛnni ho nkɔmmɔ. Yɛnhwɛ kyɛ no. Ɛkyɛ no na ɛyɛ ntakrakyɛ. Mpanyin taa kasa bi sɛ ɛdɔm ani sa deɛ ɔso ntakrakyɛ. Nanso wei deɛ na ɛnyɛ ntakrakyɛ kakrakaa. Na mmom na ɛyɛ kyɛ a yɛde ntakra ana ayɛ. Aboa bɛyɛ ntakra na ne yɛde ayɛ. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ Asantehene n'abusua a ɔdɔm yɛ Ayokoɔ abusua. Ayokofoɔ, wɔn akraboa ne ɔkɔdeɛ. Yɛn nyinaa yɛgye di sɛ aboa kɔdeɛ ho ɔden wɔ wiem kyɛn ntakraboa biara. Mfa ho ne sɛdeɛ aboa no tie biara. Na Santehene akraboa ne sɛ akorɔma anaasɛ ɔkɔdeɛ a, ɛnneɛ na ɔde n'akraboa no bɛdi adanse sɛ n'ani ɛden, ɛno nti owuo ntumi ntwi mfa no so. Nti na ɔhene de ntakra ɛyɛ akorɔma ne ɔkɔdeɛ ntakra ana na yɛde ahyehyɛ kyɛ no ho. Na ɔkɔdeɛ ti si ɛkyɛ no so. Na ɛkyɛ no ankasa no na ne din de Ɔkyerefo. Nti sɛ nka owuo yɛ nipa a, anka Santehene pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nka wɔbɛkye no sɛdeɛ akorɔma anaasɛ ɔkɔdeɛ rekye aboa. Nanso owuo nyɛ nipa.
ɛno nti woka na waka ne sɛn ɛno ɛda nkyɛn a sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ aboa pramire sɛdeɛ wɔte sɛ wanka na ɔnka wo sɛ wanha no a ɔnam ne baabi da bi ɛtaa kasa amanseɛ pramire na amanseɛ pramire nso ahyɛ nso atwa ɔhene kyɛ no ho ahyia ɛno kyerɛ sɛ ɔhene ɔnka basabasa sɛ owu amɛka no a anka ɔno nso nka owuo owu abɛka no yi deɛ baabi owu biara no ɔhene bɛtoa no na ɔne no adi asie ɛno ɛda nkyɛn yɛ hu sɛ n'asedeɛ wɔ kyɛ no ho santehene ana sika nyinaa wɔ no ɛno nti sɛ nka owuo hia sika a anka ɔhene bɛma no sika mpanyin taa kaka sɛ bi sɛ owuo tɔn adeɛ atɔ bi ɛdan sɛ boɔ ma boɔ dane a ɔde wobɛkɔ nti sɛ nka baa sika nko anka ɔhene bɛtumi atua ɛyɛ deɛ ya ɔno na ɔte kuruwa ne krawura nwoma so ɔno na sikadwa ɛyɛ ne dea ɛde sɛ nka owuo pɛ sika ɛde asesa ne nuabaa na anka ɔhene bɛtua ɛno ɛda nkyɛn a yɛhu sɛ ɔhene ntoma no na yɛde sedeɛ ayɛ mpompo nsuo eti ɛdam ɛno ɛdi adanseɛ sɛ mfa ho ne sɛdeɛ ti biara no sɛ ɔhene werɛ ho a ɔde ne nsa ɛbɛka mpompo nsuo agye n'awerɛ kyekyerɛ abusua meden ɛde Kofi Kakari meet du baako a yɛde adi nkɔmmɔ yi menim sɛ aboa kɔsoa na ɛhwɛ yɛbɛyi no nkakra na yɛde asua adeɛ aha ɛyɛ the kingdom of Asante aha ana adesua nimdeɛ nyansa mfitiaseɛ nyinaa ɛfiri sɛ nkɔmmɔ a yɛdi yie ɛyɛ wo fɛ wopɛ na sɛ w'ani gye ho a na wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi abusua yɛmfa nkɔmmɔdie no nsi ase ɛyɛ Awurade pɛkyena saa bere yi a yɛbɛsɛ no ahyia na yɛafa afadeɛ foforɔ de afiri ɔhene ahosiesie a ɔde baeɛ no yɛhunu nneɛma bebree yɛhunu sɛ n'asirim sɛ gyata wɔ hɔ yɛhunu nkonnwa ahodoɔ a ɔhene tena soɔ yɛhunu ntwene yɛhunu nneɛma bebree meden de Kofi Kakari abusua akra mo